sɛ adwumadie ɛyɛ live ɛwɔ YouTube. Ɛnti wokɔ YouTube ɛyɛ Nhyira 10 dabi Nhyira TV he. Ɛhɔ deɛ yɛ Nhyira TV, wokɔ a na wasubscribe. Wo subscribe a na afei wode wo message de agu hɔ. Ɛɛ ɛyɛ na pɛpɛ tam deɛ bɛkenkan ne nyinaa ɛde ama. Bɛda sɛbe mpanyinfoɔ koraa kasa sɛ yɛbɔ dɛm a yɛhyɛ aseɛ mfiri fie. Ɛnti ma me nhyɛ aseɛ mfa mfiri Abibire ma agokansi akate na mehwɛ deɛ ɛbɛ. Wokɔ bibire ma agokansi akate panyin po otua no. Ɛno ɛyɛ Dr. Patrice Motsepe. Wɔn na kyerɛ so wɔtoa no a kyerɛ sɛ wɔaboa ma bibire ma agokansi atumi akɔ yie. Na ɛno akyi ana wɔn de baa sɛ Moroccofoɔ wɔn de AFCON na Senegalfoɔ gye yɛ no wɔn agye trophy de ama Morocco man no. Ɛno ade yɛbɛka ho asɛm a na ɛno na ɛno anwummere president wɔ ankasa amanfoɔ bɛka sɛ wɔn na wɔn ayɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de trophy di ma Morocco. Ɔsi dabi, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Na wúwɛ saa wɔn a wɔn appeals committee na nkurɔfoɔ a wɔn ti so nyinaa ayɛ saa wɔ baabi bere mu 54 yi yɛn nyinaa ne akeka bom ne yɛyi anim tire ɛne akuku dam wɔn ni mmara a kyerɛ sɛ wɔn ni mmara no sɛnea yɛdi to ɛne baabi a yɛmfa nto. Ɔmo na ɔmo akɔ akɔtena so na ɔmo ahu sɛ dabi, adeɛ a yɛn nuanom Senegalfoɔ yɛ ne sɛ yɛn ɔmo de trophy ne kɔ ɛbɛha adwene ana kyerɛ sɛ ɔmo agye de ama Morocco. Nti ɛnyɛ ɔmo kaa fofoɔ na ɔmo akɔtena so ayɛ sɛ kokoa mu ade yɛ obi na ɔmo akɔ akɔyɛ. Nti mpakyɛw, wuti bi na obi kasa asɛm no ɛyɛ ase ne hu nyɛ saa na ɛteɛ. Ana afei nso saa credibility na ɔmo ka ho asɛm no, wɔsɛ credibility no nti ana ɔmo tena so ɔmo yɛ saa nhwehwɛmu. Discipline committee tena ase, wɔsɛ discipline committee na ɔmo da nso ɛde kyɛn appeals committee no, ɛsiane sɛ discipline committee deɛ ɔmo kɔ yɛ ɔmo adwuma wie no, wɔn deɛ yɛ fine fine ana ɔmo de baayɛ. Ana Moroccofoɔ nso ɔmo nte ase na ɔmo de kɔ appeals ɛyɛ committee, na appeals committee no ɛde aba sɛ ɛneɛ yɛde trophy no fa ma Morocco man no. Nti ɔno deɛ ɔka ma obi akyerɛ sɛ ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ amaaman nyinaa obi abɛhu sɛ South Africa bibire mu ha ɛba agu kansi a yɛkɔ yɛn anim yie pɛnti ana ɔmo de saa nhyehyɛe wei nso ɛde aba. Ɛna afei ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn nso obiara wɔ ho akɔnya no watete sɛ Senegalfoɔ sɛ ɛne wɔn bɛkɔ ka saa football kasa no saa na ɛteɛ. Biribi si na sɛ wɔnte ase a, ɛne wiase nyinaa gu kansi ekuba atɛn a wɔn na kyerɛ sɛ wɔn hwɛ mena so. Ɛno ne cars no wotumi de kɔ na ade bi mi a wadi bi mu wodi fɔ a wadi fɔ. Nti wɔn de obu nso obiara ho kwan. Ana afei kwan mpo adeɛ baayɛ ɛneɛ hɛ Ghana ha nyinaa wɔn frɛ na wɔn abisa wadwenkyerɛ wɔ ho yɛ sɛn na wei de ne de aba. Wokɔ Togo a ne yɛafrɛ president wɔ hɔ, wadwenkyerɛ yɛ sɛn na ɔno nso de ne de aba. Ɛno nkamfo a ana ɔmu sɛ daabi, saa ɛyɛ sɛ trophy no wɔn gye ɛde firi Morocco man ne nso nsam. Nti ɛno yɛ de aka president ɔpanyin a ne din ɛde Patrice Motsepe ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛnɛ anɔpɛ yɛ kɛkyɛ kakra de ma wɔka saa nsɛm nyinaa. Na ɔkɔ Senegal deɛ a, ɛneɛ yɛwura president ɛyɛ Bassirou ɛyɛ fɛ ana ɔtɔ so ɔde ɔnte sɛ obi koraa ɛyɛ biribi yɛsɛ ɔpanyin no wokɔ ne status ne adeade a ɛneɛ ayi AFCON trophy ɛna esi n'akyiri hɔ na ɔde atwa mfonyini ɛna ɔde aba abɛtɔ abɔnten. Ne nyinaa kasa no yɛ baako pɛ. Ɔmo nso ɔmo de ɔmo nti so odogo bi kura nu abɛ na trophy no ɔmo mma ɔmo nfa mma nnɛ ɛnfa mma kyɛn. Nti sɛ kaa fofoɔ fi sɛ wɔn ba bɛpɛgya trophy no de ama ɔmo na ɔmo de akɔma Moroccofoɔ de a, Senegalfoɔ nso ɔmo nfa mma otom. Emom wɔn kɔ CAS na sɛ ɔmo kɔ football of arbitration na ɔmo kɔ di asɛm no wie na ɔmo di fɔ deɛ, ɛna trophy no de bɛba. Saa anyɛ saa paa de trophy deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛka kaa fofoɔ nsa. Ɛne yɛ deɛ efiri ɛyɛ Senegal ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛne anɔpɛ mi kɛkyerɛ ɛde ama na Hamed Hossam Mido, wɔno ɛyɛ former Egyptian ɛyɛ player, ɛna ɔno nso ɛde to dwa aka ma obi akyerɛ yɛ sɛ ɛɛ ɛba na AFCON no ɔno wabɔ bi da, national team wadi mu ntintima da, mpanyinfoɔ ɔno Hassan Mido wayɛ bi da. Na mmom deɛ aka awofoɔ yɛ ne deɛ ɛyɛ scandal, kyerɛ sɛ ɛyɛ nimguaseɛ papaapa. Sɛ yɛhwɛ haa na sɛ wɔn yi trophy ɛde kɔma Moroccofoɔ a, ɛne abibirem yɛanya adeɛ koraa ɛgu yɛ football n'anim tia yie pa. Nti wɔn deɛ kaa fufuo yi mpanyinfoɔ gu hɔ anka yɛn mpam wɔn nyinaa, yɛnyi obiara mfiri hɔ. Sɛ yɛatwa ne yɛkɔyɛ sɛ ɛkyina bi ane ɛbɛma wɔn nyinaa kɔ ɛkyina bi mmra na kyerɛ sɛ football no wɔn agu no wɔ abibirem ha. Nti anka ɔne ɔno Hassan Mido paa n'adwene deɛ anka mpanyinfoɔ a ɔkaaf no yɛmpam wɔn nyinaa a kyerɛ sɛ Motsepe nso ka ho, sɛnea ɛbɛyɛ African football no n'anim onyam na ahwere no ɛbɛsan ba bi. Wɔse yi si ɔto hɔ yi so Morocco foɔ ɔmo yɛ ɛ ne nan fofoɔ ɔso nyanka ɔbɛsɛn ne ɔmo congratulation na ɔno odwiri wo diaa congratulation a yɛgye no wɔ office deɛ. Ɛkwamna ɛno deɛ wobɛsi de adeɛ bɔɔ ne ɛbɔɔyɛ yɛnan ne adeɛ abobɔ ne Nyame anim obi de ne nan abobɔ no awe ne na n'adeɛ yɛkɔ akɔgye deɛ ma obi deɛ ɔno deɛ ohu kwan a ɔbɛfa so a ne nan fofoɔ ɔmo yɛ Moroccofoɔ no wɔn nso ɛbɛbɔ wɔn aba so. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra so Hassan Mido ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so. Mepakyɛw, Lionel Messi nso wɔn nso Champions League na wɔn bɔ no wɔn afirim ɛno ada wɔn ne Nashville ana ɛde si ani na game ni ba wie na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ yi ɛna nfa leg ne nti nneɛma nkɔ yie amfa wɔn. mu ama kyerɛ sɛ meka sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ Inter Miami bɛbɔ kuro no konkafa konkakafo wɔn championship no a wɔn nso ɛbɔ no, wɔn nso akɔ akɔfiri mu nso ɛwɔ hɔnom. Nti ɛno yɛ deɛ ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno na Javier Mascherano, wɔn na ɛyɛ head coach ɛde ɛma Inter Miami, ɛsi yɛn ka ma obi anta yɛ so ɔyɛ very disappointed. Na soboɔ no nyinaa yɛmfa ma no, ɛmɛɛmfa nkɔbɔ Inter Miami players na ɛsiane so ɔno na ɛyɛ head coach, ɔno na nkaɛ sɛ ɔtoto nneɛma yɛ. Ɔse ne players no deɛ, Nyame anim nie, wɔn yɛ deɛ ɔmbɛyɛ bia wɔn wɔn na ɔmo bɔ ɛndeɛ sɛ nneɛma na mfa nso amfa ma mu. Nti elimination aba a, yɛmfa soboɔ no nyinaa ɛmfa mɔ no. Ɛno ɛyɛ deɛ Javier Mascherano ɛde ba ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ anɔpɛ mi kɛtɛ di ama. Na Lionel Messi nso akoa yi sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtata Cristiano Ronaldo asɛ ɔpɛ 1,000 goals, asɛ ɔmpɛ Ronaldo kan na asɛ deɛ wɔn nso wɔmfa goals ho hwee. Kwamina opa na asɛ 900 o sisi. Ɛno ada Lionel Messi anya 900 goals in ne career. Nti mo a moatwɛn ne yɛ ɛwɔ YouTube no, wobɛhu sɛ chairman si boss no so ɛneɛ from Air Barcelona, from PSG, from Inter Miami ɛne the Argentine national team nankasa goals ɔse sɛ nyinaa career goals ana yɛkeka no nyinaa ɛde abom. Nti aka bɛyɛ 100 goals, right? Na kyerɛ sɛ wadu 1000. Cristiano Ronaldo deɛ, na aka deɛ 35 sisi akora 35 na mɛsɛ so kora mpo ate because ɛno yɛ bɛyɛ last 2 weeks na ɛyɛ 35 no. Nti sisi no, goals no deɛ, Ronaldo ɛde Lionel Messi wɔn mo pere ne sɛ. Na World Cup yi deɛ, Kwabena, World Cup yi, Nyame anim ne etimi ba so paa deɛ a, ɛne obi bɛsɛ ne Nyame ayɛ adeɛ. Ɛsiane sɛ World Cup na ɛho nsɛm paa na mekɔ Mexico ɛkɔdi nkɔmɔ kakra. Kwabena, deɛ ɛsɛ Mexico deɛ, ɛne yɛ nya yi o, yɛsɛ ɔmo akɔ akɔtutu ɛyɛ amena bi. Na amena na ɔmo kɔtutu yɛ no, Kwabena, yɛsɛ nipa nkoa na ɔmo de agu amena no mu. Nipa ɔmo esi ɔmo de ɔmo agu amena no mu, ɛnyɛ asɛm ketewa. Akyɛ sɛ bɛyɛ 100 ne akyi koraa ɛne nipa a wɔn ahuhu ɔmo. Na yɛsɛ wokɔ a, na nka Mexico foɔ no mpɛ sɛ ɔmo yɛ no kata so muamua so sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka World Cup no bɛtumi aba so. Na deɛ ɛma asɛm no ayɛ sɛ ɛfa football ho yɛ sɛ stadium baako a ɛbɛkɔ akɔsi hɔ akan a ne din ɛde Jalisco ɛyɛ stadium no, yɛse bɛyɛ from the meters no, wohwɛ baabi a stadium no wɔ ne baabi a saa nneɛma yi esi a, bɛyɛ 10 20 kilometers ɛpɛ. Na daa mi sɛ ɛbɛn stadium hɔ pɛɛ. Ɛno na amanfoɔ sɛ eyi football yɛn nyan bɔ prɛkɔɛ because sɛbio yɛkunkum amanfoɔ na yɛde wɔn hyehyɛ ɔsaa yɛse sɛ katɔɔfoɔ no ne ade ade wɔn kunkum wɔn sɛ minim bag na wɔn tutu yɛ dɛ. Kwabena, bag no yɛ small boy, small boy sɛ minim sɛ nipa na wɔn twitwa adeɛ a na wɔn package yɛ deɛ a, in fact, adeɛ na ɛne yɛ nyan. Nti mo a mo adwa no yɛ no yɛ deɛ efiri ɛyɛ Mexico ɛde ɛba atɛ sɛ nanɔpɛ yɛ kɛkyerɛ ɛde ama. Na Neymar nso aba abɛ confirm wɔte si adeɛ ne career no ɛyɛ aba na awie. Ɔno ankasa ɛsɛ ɔgye tum ana ebisa nsa na World Cup no wei bɛyɛ last edition a wankɔ bia wonkɔ bie mu anaa? Ana ɔsɔ ɔno ankasa yɛ sɛ onim deɛ ɔhɛ da anim o na ɛm wɔyɛ nya adwene bi saa sɛ saa na adeɛ no ɛmɛ sɛ ɛyɛ akɔ. Ɛno yɛ deɛ no ada Neymar ɛde to dwa na anɔpɛ yi yɛka kyɛ deɛ ama. Na afei yɛnkɔ adabere dwa sɛ Newcastle fue sɛ ɔma ani gye 8 no ho. Monka moka ne ntɛm anka wei kora anka yɛdane yɛ deɛ nyinaa de ma mo pɛ 8 a, monka nkyerɛ ne yɛmfa 8 mfa ma mprɛkom. Newcastle foɔ, obi a magye madi sɛ ano ada ɔmo sɛ na ɔmo ate Elanga. Ei, sɛ Manchester United player me sɛ ei, na Manchester foɔ yi ɛne agya mo agya player saa korɔkorɔ dodo ɛkorɔfoɔ no sɛ ɔma mpa mmirika o. Barcafoɔ hɛ na ɔmo ate, Barcafoɔ hɛ na ɔmo ate. Ɛnti Kwabena, ɔmo sɛ first two goals no wie no, ɛna Barcafoɔ sɛ afei restart, yɛnhyɛ game no aseɛ. Ɛneɛ Barcelona Raphinha enya goal, Marc Bernal enya ne deɛ, Lamine Yamal enya ne deɛ, Lopez enya ne deɛ, Robert Lewandowski enya two goals, Raphinha nso enya goal ɛwɔ hɔ. Yɛbɔ game no wie no, na ɛyɛ 7-2 ana ɔmo de ama Newcastle bɔbɔko no. On aggregate no ɛyɛ 8-3 ana Newcastle ate. Nti ɔmo ne yɛ the same thing, pɛpɛɛpɛ, the same rɔpɔtɔm. Ɛno akyi mekɔ Bayern Munich game na Bayernfoɔ dɛntɛntu wɔn amfa ni agorɔ koraa ɛsiane sɛ no ada wɔn te Atalanta ɛsɛ ɔmo 4-1. Harry Kane ɔnya goal, Kel ɛnya ne deɛ, ɛna ɛgya Luis Diaz nso ɛnya goal. Wokeka ne nyinaa bɔ ma a, first leg ne second leg no ɛyɛ 10-2, 10-2 ɛna kyerɛ sɛ ɔmo de ma Atalanta bɔbɔkuo no. Aneɛ so yɛn nuanom baako yi, Tottenham Hotspur. Ɛnkɔdi dwuma no mfa ma yɛ ɔmo deɛ deɛ nɛ wɔ adodo wɔn kɔ adeɛ sɛ ɔmo yɛ adeɛ. Tottenham Hotspur nso, ɛno a wɔn kyɛ Atletico Madrid ɛsɛ ɔmo 3-2. Ɛne Randal Kolo Muani enya ne deɛ, Xavi Simons enya two goals ɛwɔ hɔ, Julian Alvarez enya ne deɛ, ɛna afei aberante de deɛ de Hancko ɛnso nya goal ɛde ma Atletico ɛyɛ Madrid. Ne ti wokeka ne nyinaa bɔ mu a, ɛyɛ 7-5 on aggregate, ɛna kyerɛ sɛ wɔn nso ɛtumi de akɔlifo ma yi Tottenham Hotspur ɛnso afiri mu. Ɛno ada team a ne din ɛde Galatasaray so ɔmo bɛyɛ gaagae ɛwɔ ɛyi Anfield hɔ, ɛbɛkyerɛ mmɛnsɛm wɔ hɔ. Ɔko no wie no, akyɛ sɛ ɛne Mohamed Salah mo ayerɛ ɔmo wa. Domi Szoboszlai enya goal, Hugo Ekitike enya ne deɛ, Ryan Gravenberch enya ne deɛ, Mohamed Salah nso enya goal. Ntra nan ɛna ɔmo de ma ɔmo na aggregate na ɛyɛ 4-1, ɛna kyɛ sɛ ɔmo nso de aqualify. Sisi adeɛ, UEFA Champions League no sɛ na esi teɛ: PSG ɛne Liverpool ana ɛbɔ, Barca ne Atletico Madrid bɛbɔ, Sporting CP ne Arsenal, ana afei Bayern Munich ɛne Madrid. Ɛhɔ na ɛyɛ big game no. Saa line no so deɛ, ɛyi na nka wei kwabena yɛ qualify koraa nka yɛbɛkɔ he? Yɛ qualify koraa nka yɛbɛyɛ den paa de ama yɛn asɛm pɛɛ ni. Nti mpatɔ, ɛno ɛyɛ deɛ agya ɛtɔ twa ɛwɔ dwumadie so. Na as much as sɛ matches ne kɔ so no, yɛsi Saudifoɔ no deɛ, ɔmo sɛ nasɛm adeɛ ɔmo yɛ ne nkurɔfoɔ no a yɛde ɔmo gyi tin ɛwɔ ɛyɛ UEFA Champions League no, wɔn fa Vinicius Junior kɔ, wɔn de Casemiro ɔno kɔ ade sɛ ɔne ɔmo bi ɔnka ho koraa, na wɔn de Lewandowski bɛkɔ, na wɔn de Bruno Fernandes kɔ, na afei wɔn nso de Mohamed Salah kɔ. Nti no, ɛne yɛ deɛ wɔn si yɛn nka nkyɛn wiase nyinaa, Champions League na nkyɛn wɔn bɛsesa de wɔ esi teɛ. Na between Atletico Madrid ɛne Barcelona, woyi 14 days di so a, Kwabena, wɔn bɛbobɔ bɛyɛ three matches. Nti mohwɛ adeɛ wɔ screen so no so, ɛ ɛɛ woyɛ mu a, league game, Atletico bɛbɔ wɔn na Metropolitano, wɔn ne Barcelona ayere so a ne 3-4 days time, na afei wɔn ne Barcelona ɛsɛ hyɛ ne yɛ UEFA Champions League. Wɔn mu bɔ wie a, ɛno nso ayere so a bɛyɛ ɛyɛ 4 days time, na wɔn san ɛne Barcelona nso asan bɔ biom. Ti hɔ na wɔn paa deɛ a, ɛneɛ Barca ne ɛyɛ Atletico Madrid deɛ, afi ɛnyɛ yize koraa. Nti ɛno nso ɛyɛ nkɔmɔ kakra neɛ. Na UEFA Champions League ne deɛ, ɛmi sɛ Spain foɔ naa ne nim bɔ, Kwabena, because saa statistics wei yɛsi woba quarter final, aman a wɔn teams aqualify dodoɔ paa no ɛyɛ Spain, maako maako 13, ana England foɔ aqualify kɔ quarter final maako maako 8, ana ɛyɛ Italy foɔ no maako maako ɛyɛ ɛ 9, na kyerɛ sɛ wɔn nso ɛtumi ayɛ. Nti wei ɛyɛ the 13 times a Spanish ɛyɛ teams enya three mpatɔ ɛyɛ three clubs. Ɛnyɛ sɛ wɔn ɛ qualify, wɔn nya three clubs a wɔn qualify ɛkɔ quarter final deɛ, dɔɔso dodoɔ paa no te sɛ ɛno adeɛ yɛ a yɛbɔ wie ne yɛnya Spanish clubs a wɔn awuram ba this time round of ɛyɛ eight na anaasɛ quarter finals teams ni ɛdɔɔso anaasɛ wɔn boro mmiɛnsa no, Spanish teams no ana ayɛ no ɛyɛ mako mako 13, ana England ayɛ no mako mako 8, ana Italy ayɛ no mako mako ɛyɛ 4, Germany ayɛ 1 pɛ, because yɛbɛbɔ awia abere bia no ankɔ ankɔyɛ Bayern na anakyɛ sɛ ebia Dortmund bi. Ɛne yɛ report a ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛne yɛka ɛde ɛsɛ deɛ na Chelsea foɔ ɛne nkurɔfoɔ yɛ ada Roma, Tottenham Hotspur ada Roma, ana afei Newcastle ada Roma. Nti Kwabena, bɛyɛ three matches pɛ, 28 goals combined. Ɔkura Nyankopɔn afa mi mu koraa maa mi nyɛ yie. Kwabena, ɛno na ɛsi nti no ama UEFA foɔ fi sɛ de sɛ yi deɛ fi sɛ England foɔ na ɛnyɛ yi. Na Barca nso, yɛse the third time a Barca ate team yɛahwɛ no seven ɛyɛ goals ɛwɔ UEFA Champions League, third time nie. First time yɛse 2012, ɛno ɔmo te Leverkusen, ɛyɛ ɔmo the same thing, ɛyɛ 7-1, ana ɔmo te Celtic 2017, 7-0, ana wɔn aba abɛte Newcastle 7-2 ɛde ama ɔmo. Nti Barca foɔ nso ɛyɛ saa adwuma no. Hansi Flick sɛ ɔyɛ coach na wo sɛ o players ɛbɔ bɔ se akwabena, ɔse no w'ani agye na ama ho atɔ yie paa. Adeɛ baako a sɛ ɛma n'ani gye kura mpo yɛ sɛ woyɛ coach na wokyerɛ wo players deɛ ɔmo nyɛ na ɔmo yɛ na wonya results sa o, ɛwoyɛ coach na ama w'ani agye yie paa. Nti Hansi Flick sɛ ɔbɔ ne players na ba so papaapa. Na sisia no, obi bisa sɛ ɔbɛgye Champions League a, ɔse Champions League ne gye ɛyɛ match after match. Wɔno ɛnyɛ sɛ bi a wɔbɔ game baako yɛ magye awie alɛkyi kɔɔ hɔ. Nti wɔbɔ match after match no wie na ɔbɛhu so sɛ ɔbɛgye a, ɔno nso atumi agye. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra. nso pɛn no ɛde to dwa. Ana Vincent Kompany ɛkyɛ sɛ na amanfoɔ bisa sɛ o sanka ne da yɛ so sanka ɔne City bɛsia, ana so ɛnyɛ ho kora na na ɔdwene na na ɔne Atalanta game na ɔdwene wɔbɔ awie team yi ɔbɛsia bia ɛyɛ okay. Nti so wakɔ akɔsia Madrid a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ebi a ɛyɛ bɛtɛ kɔ sam sɛ obi ɔbɛsia bia no wapepe a wɔn nso ɛne ne ba bɛsia. Na Kwabena, aberanteɛ baako na wakasa ama Nyame anim nie sɛ Italyfoɔ ne tie a ɛsɛ ɔmo pɛ biribi yɛ. Martin De Roon ana wɔse ɛdu berɛ a ɛyɛ sɛ the Italian football no ɔmu sua nneɛma pii, ɛsiane sɛ wahwɛ Bayernfoɔ team no ɛne deɛ Bayernfoɔ ɛyɛ no. In fact, nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ ɔmo nsua a, ɛbɛha adwene yɛ paa. Wɔse wɔne ɔmo ɛbɔɔɛ no, wɔse first leg na ɔmo tra sɛ anka wɔn ɛne ɔmo bɛbiem na ɔmo ne Bayernfoɔ abɔ. Kwabena, ɔmo di nto ana ɔmo yɛ sɛ return encounter deɛ, wɔn bɛ sit deep. Kwabena no nso so na wɔn nso ɔmo ahwɛ ɔmo. Nti wɔso hwɛ adeɛ no din a football no kwan a wɔn no fa so bɔɔl mo bɔɔl no, Kwabena, wɔn nso ɔsɛ wɔn yɛ too static, azɛ wɔn gyina faako ana too tactical, ɛna referees no nso wɔn wɔ Europe no, wɔn ma bɔɔl no furo. Ɛyi deɛ wobɔ kakra pɛrɛ, wobɔ kakra pɛrɛ. Ɔse sɛ ɔma ahwɛ ansesa nneɛma, in fact, ɛbɛha adwene yɛ pɛɛ sɛ wɔn sua nneɛma yɛ pɛɛ no. Yɛ reporter ɛba Julian Alvarez sɛ wɔn ɔyɛ happy. Atletico Madrid no biribi akɔye ɛde ma Domi Szoboszlai. Ɛsi yɛn nkantere obiara sɛ wɔn no PSG wahwɛ wɔn against Chelsea, ɔhwɛ team no yɛ paa, nti wɔn bɛ prepare. Na ɛgya Liverpool, wɔn ne wɔn nso akɔ akɔhyia. Tottenham nso, wɔn kyɛ sɛ Igor Tudor nso wɔn bɛma no atoa so ayɛ adwuma no till the end of the season, ana ebi wɔn bɛgya panyin ne kwan, wɔn atumi agya ne kwan. Nkɔmɔ a meti nie, Philipp ɛyɛ Pavard, wɔn nso ɛyɛ player de ma Bayern boboko no. Ɛno ada waba bɛyɛ the youngest Bayern ever player atɛ sɛ wɔbɔ UEFA Champions League, atɛ sɛ at the age of ɛyɛ 16 ana ɔno nso ɛbɔ Champions League ɛde ama Bayern team no. Thibaut Courtois nso yɛ so akɔ akɔpira na the stand ɛbɛkɔ no afei na ɔmo hɛ. Ɛmɔ Bradley Barcola deɛ no deɛ, ɔno nso apira, but ne deɛ yɛsɛ bɛyɛ 4 weeks ana aberante no bɛtena fie. Na Raphinha sɛ Barca supporters no wɔn mu ba sɛ yɛ atɛm yi a, Kwabena, sɛ ɛnyɛ wɔn asɛm game bi omitumi awere, ɛsiane sɛ ɛyɛ kama paa. Nsɛm ne dɔɔso bɛtaa ɛberɛ ɛnim afa. Joao Pedro sɛ adeɛ a ɛma wɔtu so Chelsea a ɔbɔ ɔyɛ certain ɛyɛ sɛ ɔbɛbɔ Champions League. Nti that means sɛ Kwabena, yɛ unqualify a, players ebɛgya ɛhɔ akɔ no ɛbɛdɔɔso paa. Nkɔmɔ no kakra no deɛ aka biara deɛ, akyire no yɛbaa na kyerɛ sɛ yɛayɛ no kakrakra. Okay, but English teams no, Nyame no nkura ebi agu ɔmo anim ase. 28 goals. Wokeka saa matches. Wei deɛ cricket scoreline ba 28. Na sɛ 8-2. Serious. 8-3. Ɛwɛ gye 7. 7 7 5 nti vat. So bad, so bad, so bad. But ne nyinaa akyi koraa no, English teams no, wɔn da so wɔ two reps ɛwɔ quarter finals, ɛna Spain ɛwɔ three. Nti I think sɛ nhyɛ da nwa bebree, just that teams no na wɔn nso anyi goals no, ɛyɛ too bad. Bɛɛ deɛ wɔn mu nso yɛ sɛ wɔn sɛ wɔn a wɔn bɔ yɛ nyinaa bɛde Champions League sika, bɛt Manchester ngye bi. Ɛno ne adeɛ ɛwɔ mu. Chelsea sɛ yɛ gye close to bɛyɛ 100 million. Ɔkɔgye wie o di eight na ɛba. Ɛnyɛ hwee. Ɛnum gu aseɛ. Ɛnyɛ hwee, yagye sika. Kɔgye eight goals abɛgu EPL n'anim ase. Yagye sika, yagye sika, ɛno wa no. Okay, atiefo, yɛn to dwumadie no so nhyɛ 104.5. Gabi Tuam, Gabi the foreigner, ɛna mate ne nka sɛ ɔde yɛn akɔ amanene.